wiasmu hawa eto de bia ye tuufo a eye tie enye da bia na wobeye hu chinchine trying brother okay kusi die ho na menti ye asumbi wo hoy eye de pinching kunsun ntokwa eden tawatawa titi ebusuantem de o kan mi hu ne nan hu ni sawo onim dia make pot ya sema make onim se enso wa ya ho suro dia asem say suro awo brate say dia ati obi kumu ba bia na ati odiri mi ka gidigidi dia na hawo farse majimi en mabo anim suro waso de wo ye nipa bia waso de akora bone papa ene wo wonte kasa na wo muade ankasa memo wati asese tesuko kwa wo hoi ewo obi anum na so biribinti ya na ejai na ya tifita wati na make a kire wo no suro wo men kan kire sasase na sisu biem wo me mo wa mane sasase na sisu biem ana onu na ne nam ho ede na wo je oja de oni na ekasa na anu se na ekasa meni wuni ne wo se ne wa pampa so ana ekasa no ede wo kire o ya ebeifo o ya mo biem so obeifo mate medase me e beifo enne me e beifo ada no wani bresa asabe kwesa se tamma eguwo nsa se tamma eguwo watwetwe ni nyina titi ni nyina aton etam kakra ka enso amene me ma bedidi su a enu so awo san ni yekun wa prince asitam wa agibi ato ani ase wo ton ya anto me de na kakra na abefa akoton ada na sa pa o yesa suro eja eni die mu eba mi ni ja se wi asesa wo su omi no onwo so a enu kire se wonya wa won fa wonya wa be fa wa be dra be kunkon se di okopa ponkyere ni ache no aba be jina se asase mi nu ban wo so mi nu ya ne wo so amango ho asem kra na me be kan ya eja eni die mu eni mi ni ane be kasa male wo muade kasa kire no na me bi bu ni so ya abofra na kwada wo obonwa wo ma chichide ka kire no mena me ka kire wa dwena nyini chen wo dwena nyini chen mu do chen he bra asase na si wo no so kwa wo de mango na ye bo hu de banche na ye bo fudu pe wo sori ye krom na wo tie krom no na wo bo wo hia ensase nyina ton wo nya bi ni bi so meme de ba ko na aka na me be di so mi nya ma wo bra wo chia meyam wo de nya botre me nya wo chi na chenchem be cha be chenche e da asem be ba no e betu owu wo de nkwaya nwa mani me na me kam che wo de twen wo de chenche ye nkwaya e mani na ba nwa mani suro intini ama biase se ehinta sembi ewo asasi ye kasa wentia bobi amane ka bibi kire me ye kaso so onka he minua odoma nkoma obosoro ne bo asase no efrem empre eyi tintini no mra tintini no wabone ne ma nyina awie o wo mo bibiem enti kakra na wonsa kan ye no so wa ma ho ban na mo bi gifiri wonsam a wonya bi wo ba bia enti se wotena se jamani ka minya mani nka no odoma nkoma semia me di mafu ade ba chi me kwa afu mu ana ada na mayam hihie me kwa masase so na ato adwendwen ama enfo so be na papa mo ye o mo di asase ma akonti so onya yom ye nche na onya bini na afede papa yi ya chi asase ya kenteso mia me di mabusu asase ene konti ya rock hawa fa mabeti minim se na nam bedi ma asema ma
Says assassin ye konti dia. Nana monye mano. Na sanya ne dia. Ena ye me ami moja asasa. Ena konti pesi utimeni okrum ha. Nana no mi jane mam. Men fa to me hya me nsem. Dabi men trase. Said ye all pamo mre ya. Wochi wa home a enye yi. Men trase e makonti enwo me ka wa mfa mabati. Bia me kwa fum na atoma gbe Dabi. Ma men ko. Na nana mudi machi nko ade. Wo enkwa ye besi. Ako brand ti u fite ba be kwa fum no ne me. E bra me fa nche me nsem aka pe. Adepa niama bebree ha me adepa. Na nso akwakwa ya me dofo. A woda machiri. Na ya me butantim. Se mehwe ase o se mesori o. Ejina wo so. Ese me de to wani. Na edin adepa me kofa de ba kuroma. E ma amanfo nyina ate se me de adepa aba. Dabi na nkoye adebone. Edi a ede ne di mbone e bata ho. Jeji. Wo ba kuroma yi, won se me wo atamfo konti papa ye nti wan se ya bohiri. Me wo atamfo wo ha wone me twen. Na me mpese makoko, wo be kwa akoto bedwom. Na din adepa no e be sesa aya adebone. Adepa. Mira. Mi serew. Ewiase aye wi. Ajebi wu a ajebi ti ase. Emra hwe wo ba yi hwe afu aye ne namu. Ni nyinara me ne sabi wo kura wo twenani ahwedan. Mira o kasa na ma me re akwo. Na nanu mfa ne kransi yi. Me ne no e na ye japade nyinara. Awu. Na me hwa wo twenani hwedan no. Mintimi ntrase. Emma me mamu miensa. Emwa sesa. Ese mi oba e de ne ka me ho. Se be ya obetimi aboa me ama me nsam ayi dunia teten kure. Arepa. Enkwa di asema beto mani. Se kwan ya wo mo fa so ateti a wo de tete wo. Ensem fata. Na sebe. Wo yo batan na wo fi. Na sa wo ma edi asem bi beto woni ma. Eni kwa se wo gina na wo di wo ma ne de n'echi. Won so ne me ho kanfo a me na wote. Ese me busa wo. Ade kronti ankora no. Wo tan wo mani. Wo tete nkora no. Wo yo mo kaakai. Enkwa na na ma ade o. Wo mo ane mani. Wo suban papa ya de pa me de be fa wo. Hwe wo nya enhwire yo. Wo nya enhwire yo. Awi agba anu abotun. Ni nso to awa yi. Wo ye agudie de mame. Nso ba de wote ana wote. Awi agba de wote ana wote. Nsesanda. Na afi de edie na wo yama ensesaye abamu. Ti misrew, mi busa wo de. Ni yemfa de yi ento yi. No to emra yentamu. Na se ba se meko. Na moye baako na mudi machi a mini nkugoda. Mira, nda wano ase. Na no sure. Mira, ukasa mu no, ukasa na o se ejebi wu a ejebi ti ase. Mira, woni me hinta se madam ni omi enu ntem. Sabi awo imu amobi. Nkolai imumi o. Mira nkolai imumi kitikiti mpo. Why are they? Esan se me sun, me nya tintin, me nwa kra ntin, nkolai mfa me nya hwe. Enkanka obanya ako ano. Mira, me kan ba ako a bekedu. Me kan ba ako bekedu. Na asane na obehwe fi hen. Nya ako a. Mira, oni me ya de so no de awo twa mempua. Eni tina ma wo no mira. Nya ako. Me de ne to me nua ba. Me suma me de ne to me nua ba. Mira. Na mom se ka obanya fanto so ma na nya ho a. Me bebe me ya metine so na masole. Mira, akola ni buade. Ya fanto so. O wa ho blase. Na nanu mo hira wate. Me de ne to me nana. Me de ne to me nana. Nanu mo hira.
akwara ne blend ho ase. Mira, na sane na obegye di se ye fanto so enne kotampla ye plapla fie ha nyina ma hati yopo. Owie ye otam nkuku otwetwe ho obisima me fa duane nsi so. Ase nkolai ene me ye ade a obetumi akokro me akamakoma to me ye. Nsa tie nyina anye pe. Mira, ya fanto so de edo no. Penase. Na me bona nanom mpaye se mo benya oba o te se ono. Oba obre no ho ase, oba odon. Edi be kwa bi. Mira. Na me kasa anya tintin bebre. Na mom kakra me waka ne se. Misrew. Ka che nkwala no. So mo ma me preko pe no. Ma me bia ni ba bia adwam ka me ho. So ma ye o mo bibi, maka asem bi na ha o mo a, o mo fa nche me. Na mom o mo so mu me. Mira. Asama. Sadi ankura mi tie o makosem na matie wudie no. Eja me ma entutuye bia mom. Monya baako. Na se momu ye akukuduro na mota amachi a. Nim se me wa ahoden a me kona me kwa a. Me wa ahoden mu se me wa ahoden ta amachi. Na se machi eye basa. Die me ye bia no enyi ji. Efi se mo ne me botanti. Tesi a wo yi. Men kasa wo mo. Wo be wo. Na nanu mo be so woni munyam. Na me de ade baako won so oba. Me no wo me ensa ne ade na wo wu. Na esi ase wu. Na me kofa wo fro ba be hyem no wo tete wo maya. Ebe ye wo de. Me kra de bia ro. Mira, ane sa bia nde mi wa me wo. Kola ma fone se mi ame ma. Mama. Baba. Don't see this. Papa. Papa de. Everyone's also. Papa malingo. Oh, the phone is on. I'm going to be missing you. That's what I'll be for you. I would hear one time I won't move my. Papa. Amania. Papa. Papa is your boko. Papa and send picture my being a mess in the catcher. Who the million, Papa. And one time And yeah, the Bassama. Wait, my bed for him. We had ye. Who don't have the one time. See, Emma, boy, Papa. That must be a major country Babano. The Jinsuma did dominion, mean who the minion. Papa and Tiama Bamba catcher now. Watch him, Papa. Oh, by your better send me down. Diana Swan. Sound, Papa. Diana Nugusu Swan is obey me. Now, I said, me boo. Nana no can be actually an assassin. Papa. Samentias you. Country way. Only at the Homaso. It's a bad sinner. We, I die. Just open as soon as I mean, Papa. If you pass to say Kim, assemble. Why wouldn't you open now? And now to me. Papa, the meaning, Papa, means not here. It is a why wouldn't you, dear, Monsieur, but when it's one liquor. So one liquor. She no one can be answered. Papa. Papa, and I'm being found. My dear, I'm in the Oh, am I near how? Am I near how? Me cook your cassette. I am a man. Mate. Who come channel? Mammy, ban watch an Mate. You, your papa. Country, ye baba.
Nhwe me yere. Hey, Bessie. Now, one way. The quiet on. Hey, now, no, maybe. Hey, now, now there's a man. Then I saw Miss for me. Aden. Me aboni enkasa. Ni aboni nkasa wa. Now, Ope nipa ne o makasa wo na ne o nkasa. Cham man churo so ama wo. Enya me wanwawae. Ye dia sma. Hey! Wo, me su brebre. Man ka se wu afa me kɔ. Sukunu mate se wo dia we twa me mpoa. Mate. Usu jam brebre man ka se wu a. Usu wan brebre. Kwa if I ya wo ne ja amanfo nse ne dia bone adan. Ken ye no anye me ye. Ah. He ma me ndwe no usu be di ne cha na so wo ana. Brebe sen ye ni amom be wo da che kasa wo nshan. So, yeah, me who the question is. Me tell what question is. Yeah, me who we tree. When you be out to come here, Entia. eh? And you what ya? Adena, a double back with you. Me answer na metumi na siko mu ano. Ye to nsa na de frame. Asana mabako wi. You're too suffering. Eh? And you was about to suffer. But to suffer when you're over. Never. Oh, that's it. And yet, wasn't be catch you. And they say, yeah, me who could you me who a chichi, me who are one or one. Now, my show one name sa and let me show. The person would see us. Many Joe. I'm a person, me do ya more careful. Now, me know what's in. We ni Jimmy ho. Many Joe. Pesa me minya wo ho kafo. Sa pepe. Me ni how bia. So betu ko mo busa afọ dia. Come, say me no kasa. Say me no ntem nkomo. Na me no kasa. Wo busa for there. E fo mo be. On say, akwai say. Me ndeme ho. Me shi me busa afọ ase. Ye so so ko mo busa afọ dia. Me ni how. Matiasi. Nyemu. Mpese woni metina. Na woni me papa de. Wonti. Ekrom ha obia nim no. Eja ko nti. Ono na ye papa. Enu nti a na mpese me no tia. Na me do kwa kire no. Bi se ma hwe obaachi. Titi ase ma me. Oba kama sei. Me de che papa kra na ni beji. Beji ho. O de waka. Ene hwe ho yo. So ho afu. Me da say. Muni apenyin owo ho. Owo fie. E ho kana me ko. Ene me ba si ya. Hey, what sorry who I? Me hwe wo kwesisi a yo. Inti eye bone se.
Chesa obe ware a onwu eya boni ana. Mami Dabio. Mesi kom ha meti. Minya ni je o chesa nkolan kete esan me ho a omo de awo eni twa me mpoa. Eni ti kwa na me ko nua panyin ho yi o. Mati. Nana no mbe ya ma. Sa Mati. Chonsu ye mami wai. Oh, the first one for me. Papa, ask me to imagine I'm person. Ade asem. Papa, and some sugar in Da ebelo no. Papa, I am not so that you be a Ago fia. Bacho mi chiawo. Aje uso ba wura. Bacho mpese me no di nkomo kakra. O pese oni mi di nkomo kakra. Bacho. Bre, atia mana gonya. Mana konya. Papa, me mana konya. Mana konya mo matrasi. Obi ba ofia ye mana konya. Ti mana konya. Papa, wet na hand. Fasi unche ho. Fasi he ya mo ntra ya. Bivi. Bizado kwaso. Ya hade boko no free kwana. Papa. Asembi atri ma adwene saa, me dwe wa menti ase. Na mpese me ba na me no besusu. Asembi akere wo wadwen. Enda nti wo free wo fie hu asuko no ma se wo. Wo ba na ne me abesusu ho. Bacho. Me enkwai. Miti o. Bacho mi mbisa o. Bisa are wasoto kurandam. Mesi bisa. Me bacho. Asasi na ne papa twe ho manso. Mbese me bisa o se wo dia na se ne dia. Na wo se akawe bogum. Bogum. Me say me bacho asasi na ne papa twe so manso. Wo dia ana ne dia. Asasi a me ne wo papa twe ho manso. Ena wo pa bisa se ye me masase na ye wo papa dia. Wuni ene wo se ene wo pampa so ene ye wo mo dia. Wa na suma ana wa wadwen. Bacho mi ana me bisa o. Wa wadwen na de be bisa me. Ha, sorry free akọ. Kan sorry free fia. Free akọ kan. Ha, me se ko wote. Asam na me bisa o. Kan. Ebi ni te papa de. Ko sasam ne mo asam ko wanfa. What shall you baby some caution and punching him breaking some Libya more? I cry with pa. Ha! Na. I could have fun ready. I don't know if I'm a cause. Ha! One o'clock. I buy where you go for Surofie. What down for no? I can now have them in tears. I can't say. Nantu mana konyo na sa eba no sa ha rufie hweye what na make a kire no ba gwa yi pa woni akwa nya ni trade dim ha mi konti asaba ne ba o ba e body